Sabre akra ebe mane maami achi bebe na branche bo sabre ura kojo bebe na branche bo no dudu bibi sabre ono ene ruha oba abema eye abrewatia achi akra yamada akra madakra ura kojechi abrewa eko tuani ni miano ngina sabre yesu abrewatia hijama abrewatia that's Mr. Music Man ne ono na brewa eda form no tine ye jam aye abrewatia yesu abrewatia ukumukom ye funura ai asabri abrewa eda bama no so sani yedi kan boboso no asiyedi ni nyina yesre anidie mu a na ayekra do amayen sani yebeya abre no entia yen yesre anidie na hombrasiem ai se asore ni bamu a na atimi ayentem yeda se na wabotre sabri yaji asidie tienti asidie edi kan prinprin a yehwe yese bebri na yebese se brino eni afa to wasidie a na wahwe edia aba amayen yese bebri anidie mu a yeda se Ewie ju batampa mami andwa yefunura okumukom mami mawaso emra hai na etie na de da ho de tie okra no ohuye ye kikan na eye wajanmo sane wajanmo ene ekasei yese yinimbra wa bebre bushire ho na ne yehunu se ye piesie ene da ho no obayi wa maye emma fefefefefefe bura gene ntiase so tisene obatampa yefunura okumukom maame ojanam se de edi kan ye ma de mi fadi na mani hono ye ma da akra tisene wo ko ompani kobre na janamo abehe odabrim na wakoye obasima na yantimi ansibi ankabi ankyere wanenye to janamo se ye baya aye kwaye frantuma aye epo efa antuma ni dindi wode se kronkron bi afriyensa yase mamie yase ekura aye yemreduku yesenti ade eba no yesika odi betwa kwan ukoi uduna dokodoko bi ye ode bia no de wudi a okoma beto ye bia no waja no sefato nedi tie baya eye yentuma yeduku yesika eba no yesi eba piesie obatampa
maame adwoa die na dodo mu odo baby a wokoi wo san kɔbɔ abusua kɛseɛ je na wokɔ na aduan na abusua a edi kan no ɛde wɔtena ase na wo ba no wagya no sɛn na ɔmo ka bi kyerɛ wo a wo so wanya amane papa atimi abɔ wagya mo ba ya na mo kasa yesi bi ɛka bi ɛkyerɛ woni iso ma ne ɛda ase buru da se nyaado da se ama wɔde bɛma de watia wagya no ma yadeɛ ma me awrenke mo so da mase papa ai so da mase sɛ matene dem fɛfɛ na ho asɛm ɛno no ti sabre yeguso ɛwɔ ha ɛyɛ yenya yenua yɛ papa yadeɛ nyina ɛyɛ owura akɔdwantwi ai ɛyɛ gana nyina aniwa sabre na bere watia ɛne da fam a ɛnɛ yɛ nyina ɛkɛsi ha dɔm bɛfiri akyirikyiri mɛnkyɛyɛ aba abɛbɔ ɛyɛ yenua akɔdwo ɛne yenua no nyina akyi dɔm na yɛkora aberewa fɛfɛɛfɛ no na hɔ nso asɛm ɛno no sabre wode wasi deɛ ɛbaeɛ a kwankwaagya bi a de bɛgya yɛ maame adoa no akwanya ɛwɔ hɔ sɛ wobɛtumi ahwɛ na wode abɛgya no fɛfɛɛfɛ ɔma biribia atumi afa ne ntoma pa afira nti sabre anɔpa deɛ ahasue yɛbɔ tamoa no yɛagye asiedeɛ a de bɛgya yɛ maame adoa ɔwo abrane wo akatakyire ɛwo ahoɔfɛ a sabre wɔda hɔ yi na yɛnyɛ na ɛnyɛ fɛ ne hɔ asɛm ɛno yɛnimu sɛ atɔ ɛyɛ kwadwo ɛni yɛ na atɔ Ghana anyɔntofoɔ nyinaa ɛni tɛmɛgidi sɛ ɛnɛ deɛ Ghana anyɔntofoɔ dodoɔ no ano ebi pie ha na yabɛma kwadwo ɛni ne nua na abusua daakana sansɛ ɛnɛ abusua ɛno dadeɛ aboam na yabɛma ne daakana fɛfɛɛfɛ na bibia atumi afa ne ntoma pa afira te sabere owura kwadwo yɛma daakana ɛna ɔmaame onu nua no mu nyinaa yɛma mo hyɛden ne mo maame berewa nso nyame adom wonya ɔha na ohun sɛ Nyankopɔn ahyira ne yie ama wadi ne mfie no sɛdeɛ ɛsɛ odimi wadi amen ntinɛ animonyam hyɛ bi a ɛwɔ bia no yɛde ma aberewatia na yɛhwɛ ne yɛgya ne kwan fɛfɛɛfɛ na ɔno ahunu sɛ awoɔ ɛyɛ na awoɔ nso no wawo a wawu ama ɔma asie woɔ na hɔ asɛm ɛno no thank you ɛwiɛ maame adwoa mo aso ɛmɛrɛ ha yie sɛnea yɛwoa wunua maame adwoa adobea ne nana no mo ɛna ɛkasa yi maame ne nka wode yɛ nka yɛmpɛne sei yɛpɛ si nka wobɛnya hɔ a na woatwam na nanafo yi ware na wokɔ na yɛfɛ nanso deɛ nkwa susuo no na owuo ɛte baabi ɛsere yɛsɛ ba yɛ kura yɛ sika 10 cedi yɛpɛtia yɛ handkerchief wɔyɛ kristo ni mapa yi na yahwɛ na uduru a yɛyi a wanya bi ayi yɛhim nso a wanyim ama no ayɛ fɛ yɛsɛ mu ne daase nyame yɛhyira mo wɔsi adi ade ba no tamɔ no na wada ne di sansɛ bere eni afa wohwɛ bere no a ɛkɔbɔ ɛyɛ nnɔmɔtwe anesa te ɔsɛ bebree de wɔde ba yi bia no ɛyɛ asiedeɛ a wɔde bɛgya ɔbaa pani maame adwoa no bɔmmɔden na ɛdɛ ne di ɛkyerɛ yɛn saa bere a yɛgu so a yɛ maame ɛda bama no so no ne ho ayɛ fɛ yie na ɔyɛ adwuma no nso wayɛ ne yie wayɛ ama ho ate kama nti adwoa wɔwɔ asomra ha yie ɛyɛ ɔpani kwabenantwi antwibo asiako ne mma ɛna ɛkasa yi yɛsi wa na ɛda hɔ no yaba no yɛmɛsi bi anka bi ankyerɛ wa na ayɛ sɛ alagye a wɔkɔ kramɔden wɔgya ne buta te ɛbaeɛ a yɛkura ɛyɛ yɛnsɛntiadeɛ yɛsika ba no yɛ handkerchief yɛsɛ ɔbaatampa maame okumkɔm yɛfunura dodoɔ biribi yɛ na woduru kwan so a wɔnya bi ato nsupa bi anom sɛdeɛ ɔpani kwabenantwi ne mma yi ɛkasa asi bi ɛkyerɛ w'ani yɛsuo mu a ne yɛda aseɛ wode wasiedie ɛbaeɛ a ɛyɛ kwankwagya bi a de baeɛ a de bɛgya ɔbaa pani kwan no ɛbere ɛwɔ hɔ sɛ wobɛtumi ɛde aba wopɛ sɛ wobɛhwɛ n'ani akyi nso a yɛnya wabɔnten bisa wowura mu ano a na wɔba baabi a aberewatia wɔda no na ayɛ fɛ te saa bere yɛwɔ ha ɛhwɛ ama bibia atumi afa ne ntoma pa afira wonim sɛ yɛpɔ asɔre pɛ yɛn nyinaa ɛkɔ ɛyɛ school park ɛhɔ ɛne yɛkɔyɛ yie no ɛnɛ yie no ɛyɛ convention ɛnɛ deɛ no yɛ crusade ɔkyena deɛ no yɛ convention nti na wahyɛ ne nso kakra de ba yɛ bia no wɔde bɛboa ɛyɛ mma ɛne abusua no
ye aduana atwa abrati abusua no na wahwe na no nso wode aba yedu park ne so a saa pepepe ene yebeye no na nso asem ene no te sebebri na nkabo ewo ho eni. Thank you. Mami adura mo aso emre ha bi enwe sane openi kwabna Susan okasa no aye papa shen ba akopɛ obodie no size wono shen pa bo hwe wani a se de wo hwa hwem wo sese ne so wa na da ho no na wantimi ameja se wa kwan ya nenye nti eye ni sika eye tete no ke yesiedi ya ne the prince ene ye die okura ne nsam 2 cedi bodi jabre wati akwan so wonye na odura onye bi atolipa ade anom that's Penny Enchi, Kojanchi. Was it Ovagwajo also started more than 24 years. And to you, money them want or to Japawaka Krakadino. The Mofon or Umquabe 20 them. And Tiabra, you hear me about Basso. Thank you, yeah, that's it. And the other one was somewhere here. Said a year when you are actually catch the dito, catch a yen swan and Yamay Mudu, or sister net, and your penny will come and can be answered the Angela. Now, of course, a primania walk away, yes, a wafer and to a powerful brazier, and to a bio clandestinity, dear, the handkerchief, and the petia, Bodija, in your penny consider. Now, we are Christodidia, ye him one, what to me and you be at him, never awesome, and no, you want no crow ever ha, Bibamon, your bemo so. Atimi apromo video mu kakra fefefe na omo hunu se omo nso e wa ha timame ye wa ha enti be ma mo kwan mo ma mesima kakra be ba mo ho ye da se ya ma mi adwa mo asomra ye wa unia oba pani adwa ni pa se de okasa no no wo sese ne unia pa e na ekoyi a na trese wa pera de anisa ti oba ye ni sika 10 cedis anti adwaji na oduru kwan so a wonya bi ato super bi atimi anom so mo na dasie buru dasie nyando dasie ama yo mami mo aso emre ha ye ye mami abratima one eye ni nana ba ko ni difini kudware beje umpo ama wa kudware na beje umpo wasese ne nana na ekoyi wase ni patia ni sika eba no wase mame onu se uye Kristo ni mapa a wonfa osom eni agoro sabe eye owu akwadwantwi na yire ena eduru ha no teye Mrs. Enchi sabe ono ena ebebe na ase na ni echi no tine nana ise se ne ukwa eye ni patia ni handkerchief ni sika eba no wase anti adwaje na duru kwa so a wonya bi atonsupa bi ye hima wonya bi ahim Monsieur Mohamed dasie bru dasie ama dasie nyando dasie papa anti adwa mo asomra haye eje wa wonu ya chewa oso yare wantimi amma osesa na yade yinum se mo de mokọ eye mpani kobrese ya mo yensa nkyene nti se ne wokọ eye wo mpani kobre wonu ya se ne kotodwom aye mre nti osere wa so beso mo ama no na wontimi gina ne nanso nkopeso beba nanso kutubie no ayi bibie ho ene sasabro nso asade ne ho angim awoyi to se ne patia ne sika bano o se ma meje onuapa oduru kwa so a de yefe bia yakono no wotimi ato e de ato agwa kwantu so iso mo na dasie buru dasie nyando dasie papa mami adwa oba pani mami mo asomra haye okra de ohuye ye da bono eye dotie eye wo uba ka akire se ne ka akire so kasani o se wo be firi mu a wa ho de ne kofo mo ka akire mimpa be emfiri wo da chi bia no ameto fo mo de meto ba man so no me hia won sam eye biscuit kama wato ni lido aka ho eye ni petia
ne king kakala sɛ ka ne sɛ king kila sɛ wan king kaka ɛno nso ɛka ho abrewa onmusa na wopɛ wode ɔde tuwa no ma no moko no kakra akra nti ka akyire sɛ deɛ wo ka yɛ no ampa wo sɛ ɔyɛ de sa pɛpɛpɛpɛ nti ka akyire sɛ ɔde wei egya ɔkwan ne sika 5 cedis ɔsɛ ma megye na this way ni deɛ hia ne nsuosie onya bi na udura utua lalba ne ama nsuosie na watimi ɛde anomuti sɛ ne ka akyire ɛkasa no ka akyire piao tiana ɛno no mu de aguma ame nkyɛn sɛ ne ɔka kyerɛ ka akyire no na mo ayɛ saa ɛde ama no yɛda ase ɛwie maame mo asomra ha yie ɛyɛ wo ba ɔpani bi afe ɛyɛ ne maame agye wa a wɔnyɛ ne baa bi kɔ ɛyɛ wo awunia wɔso ɔno wa na ti fi ha 24/7 nti sɛ ne o company kɔbrɛ na ɔno na ti ha edi nkɔmɔ na tumi sɛ ɛnɛ ne nkɔmɔdifoɔ no asi nti sɛ ne ogyina ha no wanka biribi ankyerɛ wa na nyɛ tɔni ne nua no mu nyinaa ne abusua ne sɛ yɛsika 20 Ghana cedis deɛ digya antiadwa ɔbaa pani dodo bibie okumukɔm yɛfunura maame ɔsɛgye na duru kwan so a wonya bi ato nsuo anom yɛsɛ mu aneɛ daseɛ buru daseɛ nyado daseɛ ama dase sabe yɛbɛkɔ nyɔmkorɔ hɔ na mo nso ɛhiti akakraman yɛ maame no mote yɛn ka mohwɛ na mo nso momfa ɛntoa so ɛwɔ hɔ ɛma yɛn saa bere a meka nyina no ɛyɛ Mrs. Antwi ɔno ɛna ɛbɔ yɛkyidɔm ɛwɔ ha ma bibia atumi ayɛ kama bibia meka sɛ NCU wei yɛn na kyɛmfoɔ so tɛyɛ owura yere Antwi saa bere ɔno nso abɛka yɛnsa ɛwɔ ha ɔno n'ase ne mpɔn ɛna ɛda fam no ɔnya asew kɛkɛ ɔsan ne maame kae te n'ani abere papaapa maame yɛ madakra yɛda ase thank you.
Sabre mame owaso emre ha bi mo sabe ye wa oba ye opani Kofi Ansom emma sabe ye Kofi bi Asiri bi ade ba yebia no wudi beja atiago akan no no wada na bi e wa ha amaye yesebibri sabri Accra community dunai na no moke abo yesebibri wadi ba yebia beja no na odi aba asiri ye patamo no na odi aba fefe yesebibri na yofanya yamame ibirwenti yakai atiago papa bi dudu bibi okumukom yofunura shine no kura no yamawo na yafanya ne kama fefe asibiri dasi Abone musupa asante fuso musupa papa musupa kwa sante ali yesu tididiga mususa wasemame ntusi yesen no wasua no akọ enam no poku we no nya yanka pepe yesen okwa no wasua mako abone musupa mako abaso that's yeki kenyina no na yenya yinia na nyina yiwa uri akodenchi bosi akono no ne na bre watia ene sabre wada fom no tile akra nani ambre papa paye
Over express no a ninga isum na mu sanse usu na bere watia enapa eho na unewu a na hu se ubibia asi unewu a na ubibia asi enapa eho na enapa ne bompa eta de bachi ma ne ba ekonkan ti wona firi mu a na tumi se wani nyina tutu akura yamada akra emadri emada akra ne wonu dade abuam die ene wa berewa ye papa kanki anki bo si akono no kantin kana no bench bo no akura bo te sanso no akura ye ma se ne eni die das ye die si die ye botamwa no ni wode ba ye bia no se wode beja ye maame oba pani antoadoa nyama awata for me bomadi nadanadi na enche bebre se dia sore no ede yebre no amota no ema ye no nti tie sese obede na de wode beja abrewa bia no na wabedenedi ede amaye fofefe na yetini akoyenim aso I thought I wrote back. No, I found my blah blah blah. You claim to battle. What they are suffering. It doesn't know by us. And talk. Yeah. Mammy was so every year. Natty, me send you down the dotty or crano, send you TV a wing. Now you can have. Now, yeah, papa. Opening answer. Opening Kwame answer. Emma. Ana ya maame abranse wa Emma ya papa mo ye jama to se ne ye ka se ni o e dia fa mo so akoka abrewati ani sabe eye na ne chidom ai ko ina nifa no ni chidom hini eye na na boate sabe kanti kabra chebo akora e na aduru ha o tia no ono nso ne maame eye sama wo ai a ono nso ko ye nche kwakura the so I guess I speak ewo san se ne morning boti ye dance ye to aswe aya abranse wa no ne jamma aya opani kwa ne nso emma ye ne gina ha ye kasai ye si ye bibie ne da ho no ye nani pon ene da ho no ene ye futufo asa ye ba de ni nkomo ene da ho no ti se ne ye mami eda ho ne ya mesi bi anche no ne nye tie ba ya ye fantoma aye epofa aye sika no million no efa ye petia ye handkerchief ye se maame obatampa okumukom ye funura maame ye seje na wukoi ufududum na wukodudum ye de wotena se eka efisem a osuo nyama ne papa atimi abo se de umai ekasa no isomo ne daase buru daase nyando daase papa o maame awregeme osoma munso odamase papa yi take it. Mama mo asoma here. Eye wa classmate. Eye anti akosia ono e na e kasa yi. Eye wrempehini niamba apo. Wo sese ne nkomodifo ne bibia ne da hono. Baba no wa meka bia na nye. Wo se oja okwan ne fefe mu tobaya eye ne tamwa no sika. 10 cedis. Oseje na wuduru kwanso a wonya bi atolusu anom ma me wa ringi mo so da wase take you elie ante adwa mo asomra hayi eye wa ma badu ono wa na titi ha omu an ne minuto mu an ya bebo nkomo ne asere ya ne yekọ ene wa hun se ne sere yefo ne da hono tinesa wo company ko be ne wa meka bi ante wa ne nye to ba ye okura ne petia ni handkerchief ne tamono ni sika 20 Ghana cedis osoba tampa ye funura dodo bibie maame ye na duru kwaso a wonya bi e de abo wa mane papa ye de bia obeto no abrewa wonya bi ato e de ato wa kwantu so badu oso da wase ye de asiedie ye botamono no pai ti de ode ba ye bia be botamono no na wahwe e de aba abeja ehye ye maame batampa antiadoa nyama asabri wo fane ntoma e woni tintimo no na enyefe amamre de popa no mo amamre ye zamamre na enyefe ne honso asem enno ye pege maame a ye de beko eye asodemo
ayi no said the England me be no school park yes bebre said the bebre no etie no yes ye pagya mu ne pre na entrance no etwa so nti said be nyame be gu ni nsuo kura no a na yetimi akoye ne mu bia de besre ye pagya mu no fra so de yakono a ohade so no na yetimi antrance na adofo a efire tichiri menche ba ye no wo mantimi aba abachia emma no ene abusua na yahwemu ni so abo mo so nsawa kama fefefe na atimi adimo na bibia atimi afa na ntuma pa afira ne honso asem ene no tie se bibiri ebe ye ntentem sanse biri ewo mo no se de yegina yeni mo no mi maye ma fa mo de na penge sorry ya na me bompa ye wie me to minerals 399 ko ma nyanko pompa na wo so so ne nsu eto mon premier nsu eto ye be ye yini na wie ama bibia atimi afa na ntuma pa afira ne ho asem ene no ti sabri ohwe eye ne media phone number ha papa omandoso sanse eye opinion twidie wo ye eye omani nyina ni oye omani nyina ni ebi nso na mokwan so ba ye wanyontofu akese a yidru park na so mu nyina beba abetai eye opinion ankibu esiakon akraba na ya betai na chi amane kese mu sanse penifo ste wudisu akani mfumu na ya taneti ama bibia atimi afa na tuma pa afira na ohonse ononso enyum tu aduma no oye ya che papa ye beto ne akuru susa ye nya beto no yesusa nikura na ye moment utimi se o abon homode onno tonyomu a na wono yiri won tokwa kura dan no kambom ma bibia atimi ekokoyi ononso de nya medicine nsa no tene ye betchira odokese akyere ye papa wura atwibosi akon ane ne na ene daba ma ne so a ene ye jama berwei edase sabe ye bekotie ne mokro motime nka na monko ne se na moye na amaye ani die mu a edamase muni maduma no nyame insa mo papa edase ma adu amo asomra haye eye wa wukuno akora na oso ye planti wo mpie ye hyenemu ayi na se no bepri o se ne yire ene ga ho no ne yire ma me fer mi kuno ono so gitumu ti se ne dofu yi kwa amane se ese wo ya mamre ne amane ukura aye ne petia ne hankachi ne sika ebo no de odija ne yire kwan se yi oba pa o se je na duru kwan so a wonye bi atosu anam se ne ye wo awukuno anti adwa wo awukuno kofio small boy no wabeja akwan kama so do se di ohia no bi na adwem na okusku a ye beka bia no enko na adwem mu ne ho asem eno no ye die sie die ye botamo no ye anti adwa mo aso emre ha ye ye mame sewa ama sewa emma ene mame amakuma emma sabe yesi bi kabikire oni yesi no wa na ti ha te se ne o company kobre ni amasi bi anka bi ancha omo handkerchief yesi ka 20 Ghana cedis sabe the way yini me ya wope die uduru kwa so a wonya bi atonsuo atimi anom yesi omo ene ya daase so omo ene ya daase ya daase sabe ya me ame wofa Sabri ye me papa habidu kura bo tesa so be me na bre chebo sabri ohwe ema bibia timi koso bibia kama fefe leho asem enono yedasi anti adwa mo so emra haye sane ye mame akuya sapsap sane yo kasa no wose ni bibia ne wo ni komodifo no ene doni ni bedi nkomo ene koyi na ne wa hunu se di pansabe wo ye dan ya no a bere ne so a wo beko ti se ne wo ja ne sa no wo kode a o ma dem ni fadi ni da kana ti ye ni sika 10 cedis wo se je wo koyi kwan mu awa wo nya bi atonsupa anom edase sabe yiguso asiedi ye botam ano
obi a kyerɛ ne dɔ amammerɛ ne amanneɛ kwan so ne fi mu nti yɛsɛ bebree de wɔde ba yɛ biara no na wahwɛ na wɔde aba na ayɛ fɛ kama saa ɛne yɛhwɛ ɛhɔ nso asɛm ɛno no ne ka nyinaa nso na ɛyɛ ɔkwaw nifa ɛnakyi dɔm anaboaten papa bi brɛnkyɛ boɔ akora bɔ ɔte saa so ɔno nso ne maame ɛyɛ samanhohoɔ ɔkɔ yɛ nkyɛn koraa tina hɔ asɛm ɔwɔ ha ne biribiara ne nua nkan ɛne owura atwi akora ne mu akɔ aba ɛwiɛ maame mu asom ha bi mu ɛ sɛdeɛ ɛyɛ nkroma ɛne ne nua kyerɛwa sɛdeɛ yɛsi bi ka bi kyerɛw ne ɛsaberewa ɛnɛ wokɔ ne yɛnse bi anka bi a ne nyɛ ti hɔ nso 20 Ghana cedis yɛsɛ maame batampa okumukɔm yɛfunu wure yɛ obi kwan so a wɔnya bi ato nsu anom ɛyɛ maame mu aso mmerɛ ha yie ɛyɛ owura na ntakyi wɔno ɛna ɛsom wɔ na ntakyi sɛ nnɛ ohia bɛhia na ɛhia sɛ woda hɔ yi ɔsɛ ne sika pɔrepɔre ɛyɛ 10 cedis na ntakyi sɛ gye woduru kwan so a wɔnya bi ato nsuo anom isuo mu ne daseɛ daseama daseɛburu dase papaapa dase ti sɛneɛ asafo no ɛmeyɛte yɛ nɔmɔtwe no abɔ yɛbɛkɔ Church of Pentecost ɛhɔ ɛne yɛ maame ɔsom ti sɛneɛ asafo no mmerɛ ɔde maa yɛ no yɛ yi pɛ ne yɛhwɛ na yɛgyae ɛde ama asafo no na yɛde yɛ maame ɛkɔ so yɛ nyinaa de akyiri ɛkɔ yɛwie na bere ne nti yɛ nyinaa bɛsan akɔ ɛyɛ school park hɔ na yɛpɔ aso ahoɔhare nso no na yɛakɔtena ase na ɛhɔ no yɛahwɛ na deɛ ɔde ba yɛde yɛabɛboa no na wɔde yɛba ɔde ase ɛyɛ maame mu asomdɛ ha yie sɛdeɛ yɛ agya kesi ntoanan ahantanan ɔkasani ɔhyehyɛ nɛ maame wokɔ a 20 Ghana cedis gye ɔde bɔɔ tamoa no dodoɔ anya bi ato nsuo anam saa bɛ ɛyɛ nsɛm bere bebree no ɛyɛ nsonom asi yɛdeɛ ɛbɛ dwam sansɛ mpanimfoɔ sɛ kwabena ne kɔ ho ne yɛtene ho bɛdwam ɛnɛ ɛyɛ maame adawomanti na ɛma ɛne ɛyɛ mmarima abɛwura mu ama busua no ase atrɛ na sɛbe wodi agyakɔ anya wokɔ a te saa bere nsonom sɛ yɛba ne yɛde yɛ ase papa bi maame ɔbatampa na ne nsonom nneɛma a yɛde bɛgya ne kwan no yɛde abɛkyerɛ kama na ayɛ fɛ na atimi adi mu ewie ɛwie maame mo asomre ha yie sani ɛyɛ maame akua ɛnane ɛmma sɛ yɛka na kyerɛ sɛ yɛyere no po a akyinneɛ bi ani ho yɛyere po amammerɛ kwan so nti sɛ nɛ wokɔ mpani nkɔberɛ a nokura ni yɛnyɛ koraa wama yɛ ma a yɛkama yɛkɔ yɛ patia ɛne yɛ handkerchief yɛnim sɛ woyɛ kristo ne mampae deɛ yɛhim a watumi anya bi ahim so mu ne daseɛ daseɛburu daseɛ nyando ɛnkyɛ bebree ɛnsom nneɛma ɛba bere ne nti santen ɛnso ɛbɛwura mu mprempren ɛyɛ owura akɔdwantwi ɛyɛ Mr. Music Man ɛyɛ ne nuanom ɛne ɛyɛ abusua nyinaa adu ha yɛba bɛkyia owura akɔdwantwi na yɛde yɛn mu nyam ata akyire kama fɛfɛ tiɛsɛ bebree wɔnhyɛ ne nso ɛma me te santen no ɛba no ɛyɛ owura akɔdwantwi ɔntwebo asi ako bɛɛbɛ na brɛnkye wɔ saa bere yi tiɛsɛ bebree ne hɔ nso asɛm ɛno no yɛda ase
Tia and cinema and Yama. Yadiba, Yadiaba Chira, a year of Shia, Yasia dear, and Yadia dear and by it. Yadia by me to trouble. Come on. Now, I'm not pleased. And near money consulting. Now I see her. Now yet was Sabri, yes, a son of the Waho, 2 months, Makaka, Ivia, Libya so, that would be a me, Aqua, everyone, any yet. Sabri, you hear something every year. And here we are doing Nimianum and the Sabri, you do her. Yeba, near Betiano, Yaman and Akran, and say, and then, you know, you know that dear boom, you know that dear boom, and net breaching up. I'm a net, you need not, but you'll be the no awesome, I don't know. Today, we record you. Sabri, a year and Natiame, also Edruha. Sabri, a year and any fan who boni fagine. And a year and a quintia Sabri, when we ended to her, Yeba, Abema, a year opening Koyanki, Yeba, Abema Nachi, Yaman and Dakna, Sabri, awesome, I don't know. And then if I had a problem to Graymo, I'm going to be put one some Cassia 2 years. And I ran an amount so, your mamma, you know.